ma yɛn. Ɛno nti no, ɛnnɛ yɛnkyɛ ho, yɛmma abadwafoɔ nto wɔn anom tuo. Yɛwie a, asɛm a ɛda bɛma so no, yɛbɛtutu no serɛ ne abasa de ama mo. Nti no, Eno Mary, Yesu maame na ho te sɛn? Adom o, ne mo mpaebɔ. Ɛho fɛ. Wɔaworɔ wo coat no? Aye. Ma this coat. Ɛnɛ, wɔ miss coat. Ma this, ma this coat. This coat. Ayo. Ese wobɛsa wobɛsa akootie ɛnkyɛ yɛbɛma wakootie aha sɛ wobɛkasa a maame ne ho ɔfɛ papa Nyame ahyira no ɛɛ sɛ fie bɔkɔɔ yɛda Nyame ase medifoɔ. Maame de ɔte a. Yee na te sɛn. Sɛ de osi kanfo maa mbɛli asɛm wiam de ne kɔ ayi S5. Wo koraa so dabi asɛ ɔde wo de yɛ kwan so so akwasi kwan so ogyina akwansia. Oh dabi dabi. Ɛnkasa saa o. Ɔhene yi de yɛ pɔn yɛ ano ɔkɔ. Yɛ hu no. Na me kɔ he? Oh, yɛ mi hu. Me ne wo nyinaa na ɛte fie ha. Ampa. Na anyɛ ampa na deɛ ɛyɛ a wohu me na wo deɛ wonni ani. Ɛne ma mɛlɛ mɛyɛ ohyɛ o. Aberante amansan nyinaa etie wo. Sure. Ɛnɛ yɛ Friday. Aburokyefo nyinaa Ɛnɛ metie mu. efiala. Ah, e- efiara. Ɛnyɛ efiala, ɛnyɛ fiada, efiara. Efiara. Ae. Ae. Ɛyɛ bogya yɛ. Tɛ tɛkyerɛma no. Biribiara tumi si. Oh, tɛkyerɛma no. Ae. Eti aburokyefo nyinaa da mo ase sɛ mo ne di akyi. Wokɔ platform no so kɔ YouTube ne Facebook a wotumi sɛ yes mo agye atom ɛnɛ yɛ Efiala Efiala mogya yɛ sompa nkɔmɔ yɛbɛyɛ ne bola ama wɔn mu ante Nana Ekuoku Facebook no Ghana foɔ no so wɔn wɔ no Christy ɛna hwan biem sɛ ɔna ne mu Edi no nyamboa Nana Ekuoku na deɛ ne deɛ na kama hwan ya Lady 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 so wɔ hɔ yoo wɔn bɛba nti wɔn bɛba ɛbɛpam yɛ bɛkenkan wɔn messages na ma wɔn no yɛda wɔn nyinaa ase ɛne ɔkɔ pa a wɔn ne yɛ ko edu fa de sɛ ne wɔn nyinaa pɛ sɛ wɔn tra ase na wɔn hwɛ aberewa tia na dwumadi no etumi kɔ soɔ yɛda amansa ne amansa nyinaa ase soame ɛɛ n'agye yi na oyi tire yi in fact ne dwumadie dɔɔso nanso wɔhyɛ da bie tv ne mu ama wɔn a wɔtwa mu nyinaa nya bi hwɛ deɛ a N'agya yi, wo ne wo nua mmaa no mu a wɔn yɛ tire nyinaa yɛkyia mo. Onyankopɔn nhyira obi abaawa ɛne mɔmi mɔmi yɛkyia mo nyinaa wɔ soa me ha mpɛtɛmuofo nyinaa Onyankopɔn nhyira mo paa. Nhyira wo. Amen amen na yere akɔnɔba akɔnɔba creation so ɔno so wɔ afrantwo akɔnɔba pam atade hyɛ mma kyɛ wei deɛ agya yɛ sɛ ɔpɛ asɛm aka akyerɛ nyame ano aka akyerɛ mframa nti wate mpakyɛw nyamboa adwoada ma menhyɛ bi wai na mehyɛ wo nsa ano akyɛ me councilor one. N'apɔm te sɛn? Ee, m'ahoɔfɛ. Obi sɛ na maame wɔyɛ ɔhemaa nam se aane o, ɔyɛ ɔhemaa. Mm, me kunu nua baa no no, mm, ɔyɛ m'akumaa. Sɛ ɔhene yere deɛ, ɔhene, ɔhemaa yɛ n'akumaa. Saa na ɛteɛ nti no, ɛɛ, sɛ abusuafoɔ nyinaa ho yɛ. Yɛda Nyame ase. Abusua, moate abadwafoɔ nka ne yɛpɛ sɛ wɔto wɔn anom tuo. Na dɔm yɛn wɔ Facebook ɔyɛ Sompa TV Ghana anaa Sompa 93.1 YouTube no nso ɛyɛ Sompa TV kɔ Twitter ɛyɛ Sompa TV sra Sompa FM www dot sompaonline dot com sɛ mo ɛbɛbɔbɔ ho no abusua yɛakyekyere no bɛdɛm nti no kɔ na kɔ sane wo diem na tie yɛ fa hɔ na ɛnya nsɛmpa nso ɛfa firi hɔ na ɛbɛtumi aboa papaapa yie. Eh, yɛwɔ feedback bi de ma mo na eh, yɛbɛkɔ ɛno so ansa na yɛakɔ yɛ case number one no so. Ɛho hia papapapapa na IBJ ɛyɛ ho dwuma nti no, yɛse san kɔfa enti wobɛdi nkan abɔ mu ama yɛn na yɛbɛ yɛbɛfrɛ ababaawa no na eh, deɛ ɔno so huiɛ no ɔde ama yɛn nti sɔfo Ɔno yɛntie nso o. ayɛ ready a ɔretwɛn yɛn. Eh, atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa bɛtia last week Friday. Ɛna yɛtenaa yɛn nua baa case bi so. Ɔbaa a na ɔyɛ kunani a ɔtumi tu susu bɔ no nkakra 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 sɛ ɔde bɛbɔ ne bra. Ɔde kɔto bank na berɛ ɔte a na ɔnni Ghana card. Nti ɔde kɔto hɔnom a bankfoɔ no wɔn a wɔdi saa adwuma no yɛda wɔn ase Nyame nhyira wɔn mu. Mekɔ bankfoɔ bi a kɔmba gyi de ato hɔ na wɔde process no ama no wokɔ yie a wontumi nyi na akɔ yie sɛ yɛnkɔ soɛ affidavit. Nanso wɔn ka kyerɛ no no ɔde sika no baa fie. Na ne nyinaa tetɛ because ɔnyɛ obi a ɔde ma no. Wei na nipa a ɔde ntu susu no, ɔdane sika no maa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔfa ɔyɛ no bi ama. Ɔno nso gyee sika no a ɔno nso de akɔ akɔyɛ adwuma. Yɛbɔɔ no bɔɔ no bɔɔ no one and a half year ɔmfa sika no mma okurani no. Ɛno ne yɛtabiri asɛm no de to dwa na ɛtwa se yɛkɔ hɔ na yɛkɔkɔdi saa adwuma no. Ɔtee sɛ yɛbɛba hɔ pɛ, aberɛ ɔte asi aseɛ pɛ ɛna ɔse no. Ɛsɛ sɛ me ba ɛɛ forward. Aberanteɛ n'anim n'anim ɔbaae. Yɛkasa no mu a yɛkɔbɔ lɛtɛ wɔ police station no, ɛna ne nua bɛrima baako sɛ no odiifoɔ deɛ. Ɔne ne sɔfo na ɛbaeɛ. Saa. Yɛ a sɔfo no nka ɔbɛgye agyina mu. Saa. Nanso yɛsii fam a yɛkɔ police station no, ɛna ne nua bɛrima hyɛɛ sɛ daabi, odiifoɔ deɛ sɛ wokɔdu police station a, asɛm no bɛyɛ tententen. Saa na ɛteɛ deɛ a sika no ɛyɛ 990. Metua sika no na maame no Asomdwie aba ampa. Wɔde sika no hyɛ me nsam. Meka kyerɛ no sɛ sika no yɛ 100 million. Ɔsɛ dɛbi, wɔde ka ama maame 100 cedis. Na sɛ maame nso confirm sɛ ɛyɛ no Ɛyɛ ano. Ampa. Eti 100 million no, mia na meka sika no. Ah, na saa town no wɔdaworo ma na wɔpie wɔtia wɔn ase kakra. Eti yɛde to yɛ judge ɛɛ ɛɛ ɔhene ni anim ama yɛgye sika no, ɛma yɛ kan mi yɛde maame no esika hyɛ ne nsam ɛma ɔde n'adeɛ kɔ fie. Eti wofrɛ no a, menim sɛ sɛdeɛ yɛ kan sa pɛpɛɛpɛ. Ne phone yam sɛ wɔagya ato baabi na kɔkɔba ne dede ba. Nsosoyɛ bi ɛne wɔn nyinaa yɛ korɔbɔfoɔ. Mɛntumi ne hɔ na judge panyin gye tom a Wadaworo ma. Ɛgye ma na ne nyinaa esi wɛnti no. Wadaworo ma. Ne nyinaa ɛretwa ne ti akɔsi sɛ yɛagye sika no de ama no. Nokwasɛm, yɛagye. Eti wɔn nso a wɔwɔ haw anaasɛ problem biara Ɛwɔ sɛ no wode ba. nso ɛntena so. Dabi, Bàtà ɛwɔ wɔfa production line no nto so ma yɛn. Ɛyɛ Sompa nkɔmɔ dwumadie. Yɛsɛ fa bla ne yɛnka wɔ asɛm ma asɛm bi ani hɔ a aba asɛm mu a ne ka na ka ayɛ yɛ den da. Ntɛntɛm koraa. Ae, ase yɛpia so de ma yɛ lawyer a, ebɛtumi akɔ ne saa na ɛkɔ Nokwasɛm, court. nokwasɛm. Nti wowɔ problem biara bi a, mo a mohwɛ TV no, ɛda TV no so anaa wotie radio wɔ 0541 12 66 26. Ɛna ahoɔden no wɔ fam, mfa nkyɛ me. 0541 1266 26, ɛno ɛne yɛ number. Ɛno yɛ Sompa nkɔmɔfoɔ yɛ number no. Nti frɛ yɛn, producer bɛfa sese a na ɔne wo ahwehwɛ nkɔmɔ berɛ sɛm no. Wɔn nso asɛm no, yɛbɛhwɛ apɛ ho pomasi berɛ ɛde ama no. Nti no ɔbabaawa ne mfa ne deɛ ɔkɔm gye a ɛne mmeyɛ yɛagye ne sika ɛde ama no, ɔde Yahuza anaasɛ ne din no ayɛ kramodin bi. Ah, ne din no na ayɛ kramodin. Nti yɛagye ne sika ɛde ama no berebere ama amanneɛ ma. Nti maame no nso wɔmfa ne ho nkɔdi na ɔsɛ wɔ hospital na no dendenden no. Nti yɛda mo a ne brother ne wo nso so maame no, yɛda ase sɛ wo nso woayɛ na moabɛtua sika no de ama yɛ mo ama yɛ ammerɛ kɛse. Abusuafoɔ, yɛfrɛ case number one. Ɛnɛ hɔ a na ne ho aka adwan mu a wɔse Sompa nkɔmmɔfoɔ yɛngyegye ntwitwa mmoa ne wɔyɛ Lydia Akufo. Wɔyɛ complainant pɛkyi number two ɛna wɔfiri ɛde baeɛ. Wɔse aberanteɛ bi a yɛfrɛ no Smart Owusu, ɔno so ɛwɔ Wasa mpɔtam hɔ. Wɔno nso so ɛde ɛdeɛ bi ɛde adi no a n'ani ɛngye ho. Nti no wɔse wɔ samena no ɛde no ama Sompa nkɔmmɔfoɔ. Yɛn nso yɛde yɛagye mu. Ɛno nti court. Order in court. Maame, akɔ aba, tena ase yie te sɛ deɛ matena ase no. Maame, wate? Nyɛ saa wobɛyɛ akwadwerɛ, wobɛkasa nyaama. Yɛ kasa na atiefoɔ no nte wo nka, wate? Yɛma wakɔ aba. Yɛn na maame. Na apɔm te sɛn? Nyame adom o, ma. Yɛda Nyankopɔn ase. Na wokɔ asɔre anaa woyɛ Muslimini anaasɛ wowɔ me nanam hɔ bi? Ìpàtɛ mekɔ asɔre. Wokɔ asɔre? Ìpàtɛ. Yo, ɛneɛ momfa Twerɛ Kronkron no nhyɛ ne nsɛm ma me na ɛpagya kɔ soro ka deɛ meka di m'akyi wae. Ìpàtɛ. Asɛm a yɛbɛka no, yɛpɛ nokorɛ nti ɛna yɛyɛ ne saa no. Me maame Lydia. Me maame Lydia. Amaba Sompa nkɔmmɔ so yi. Amaba Sompa nkɔmmɔ so yi. Mikura Twerɛ Kronkron yi. Mikura Twerɛ Kronkron yi. Ɛhyɛ bɔ sɛ. Ɛhyɛ bɔ sɛ. Asɛm bi a mebɛka no wɔ ha no. Asɛm bi a mebɛka no wɔ ɛyɛ ha no. Nokorɛ turodoo. Ɛyɛ nokorɛ turodoo. Nkontompo nim. Nkontompo Nti nim. Awurade boa me. Nti Awurade boa me. Court. Odiyifoɔ Pia, meda ase. Mo fa Bible ne ma me sister panyin ma me. Ah, n'akyiri ba mmienu ne me sister panyin no. Maame Lydia, ɛnɛ awia Sompa nkɔmmɔfoɔ, wo se deɛ bɛn na ɛpam wo? Ɛno nti no yɛn nsom yɛabadwafoɔ ne yɛtiefoɔ nyinaa ne yɛahwɛfoɔ yɛayɛ krado to ɔnom tuom yɛntie o. Wei deɛ, maa meba ha a, ɛyɛ bɔkɔɔ, nyɛ bɔkɔɔ saa. Me ne aberanteɛ bi a yɛfrɛ no Somate Owusu. Ɔbɛsrɛ me sɛ ɔbɛwale me. Ɛna me ne ne tenae. Me ne no atena bɛyɛ 6 years mu ni ansa na me ne ne bɛwo yi. Madi kan ne na wɔ baako akora Ɔne no ne manya. tena sɛn? 6 years. Mfie 6. Mepaakyɛn. Ansa na ne ne bɛwoɔ? Ansa na me ne ne bɛwo. Manya akwaraa no first one. Oh, ɛna kafra. Second one, me ne ne wo ntaafo yi. Mewɔ yɛ yɛkɔyɛ mi operation. Wofrɛ bra no a, ɔtumi ka nsɛm bi a ɔpɛ biara de kyerɛ wo. Yɛma no ne a doctors foɔ nyinaa kasa ne adeade nsɛm bebree. Pakyɛw, ansa na wokɔ akɔwoɔ no, na wote wo baabi na ɔno nso te ne baabi? 6 years no nyinaa na mote dan koro mu? Ɔno ana hae dan ma me na mete mu. Na wo ne ne nana te bom saa na?